Yei ni die Awurade seɛ. Die ɔbɔɔ asase. Awurade a ɔyɛ ma etimie. Awurade ni ne din. Te ne ne akwan so na menam. Atɛnte ne ne akwan so. Mede ahodeɛ ma wɔn a wɔdɔ me, na mehyɛ wɔn adekora dan mama. Dwetɛ no yɛ me dea, na sika kɔkɔɔ yɛ me dea. Sei na Asafo Awurade seɛ. Amen.